na no kura ni secret ewo mu na ama enne duabo no o asofofo ntimi dane ne se ye de tega ne tia mframa me ma wo mu o na sa asofofo duanya o mu tu ka to fo kroko ni ade no o ma ba ne ya bo mu dua mu enya o mu de bia se be o ye konfo mpo kura na me ka kira hwefo konfo kura bu kwasia na wosisiw na ye na akwan so kura na ubo ni due benya no ubo ni due nsuo ni betwe ne ho ama na nya no eti bibia wa asase so bia ye twedi ampon ne boy me nana na ye nyankopon e na me papa na ye abosom no efise nyankopon ne bo wo mo baaye e na omo so be ka me ho se wo mo de me be ye adwuma abo ankorofo wo yesuma papa na suma boawa sese wo de na aseda ye den ebre no memfa nkonkoma sofo bi na mfa nkoma wo bi sabia ba se obetwe ne ho afiri wo nkyɛn ama tumi a na ha wo fese no abedi so ha etinye suma na enko na eyese ya anomfo no bone de suma ni bone o suma psiesie asem suma ya ade yie na obu suma kwase a na ye kasa nyame ye den ehwe woto enipa bia no ade bia ekoso esese wo ye de wuhu efiri se nyankopon de obi anya migu asase so ma no yanso ye de ni nsuo ene amotia ne ye kane sa brafo me na baako ohun gisa ade asansa no wo hu so wo hu ade na suma nya wo mo bone suma penokre suma pen na da ewiase de wo kanokre bia wo penokre bia ne ye fre ne nyame ba enya de wo twa ntoro obi abefa ni nua de ne kɔ sɛ ye ni nua ketoa sɛ ye ni nua panyini e de na kodu aburukyira menne ono na peja achen wo no amenne wo no na brabɔ no asɛi etimi kwa akɔye sɛ onua na nkasa kula etimi sɛi no emi etimi kula ni pipa ekula no so onim ni nua ni secret nanso omo aya no omo taado wo mu hu gya no omo hu wo befa wa wo hu ni sɛ wo nkura adwene papa obi wo ho no mu a ni fie ye moa no me de me kura de me sɛ wo befa wo nua wo befa wo yire wo befa wo maami wo befa de ye ho abusa na hwɛ akiri na hwɛ sɛ ye papa ma wo ansa na waye obi wo kura ban bosia na okɔbɔye wo de fo ne to so wo yale me nya beduru wo no ma fe na me nsa mele me ye adwuma nsa fa metwia wo kana wo sika bebre ba wo yi hwedan ya wasisi ne Ghana me wo di kakra we be fa me akwa me nsa me ye adwuma ma Ghana ha no adwena bone suma te se ensuo wo de wasem be dan nsuo a wo hwehwem wo di fo a wo mfi wo enti wo suma bi wo ho a de ne konfo ne be ka no mo nya hwehwem kra de konfo na ka ne se so mo koye SuroWiase TV one SuroWiase anache se unyini nche enti se bia wo history bi anasa story bi na pesa one ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase na freye afen so odi dafunu wo hu ne ma ehu ye mochiri woman anasa okopo so hayo mu ensem nyina no mesero se wo be fa ye number no bebi a wo bia na be ba ne no aba betwetwe enkom SuroWiase TV ene wani gu so he mesero se ne eda edikan a wo hu ye platform na wo be subscribe ama ye na wa like na wo jaaju nchiregu nkomo aye bedi no ase na ye twipin na ya sanu no ebisa no e de ama wo ene ye ne nana ama Komfobaa esofra Komfobaa ye ne ba betwetwe nkomo bebre na Kwasiabuo adoso se especially no obi atitini mo remu na okodu abrochire na oba befa obi de nako na obefa nipa ne de ne kwa onu momo adwuma timi kosei ni nipa ne timi kokoshe ho denti ene ma ne basa ye ne na ba bedi ho nkomo na wonso wo abrochi anasa wo ha na afi na ho bekwa wonso hu kwan abefa so a betumi edi obi akose enso ebusa na obeye ansa na odi nipa na kwa wo hu nana mame akwaba mejo so aburu na ho te sei nyame nana no mpa bo de jamasi ene topic eda ho se obi wa kwentu no hu obi mo bo no be fa ne kwa obekọ no na onu mo adwuma kwese ne nipa na be hye obi so wo hɔ a no ebia wotimi frɛ wo konfo no kwa se ne wo fa ana ne papa danfo bi wa bruchi ope so be fa ne kwa ya me fa ne nko ne bi onipa na ba hɔ se ye bibi fa ma no na ne papa wo fa se ana se ne papa danfo ne me fa ne nko ye di ni na ho nkomo den na be ma na basa se obi wa kwentu mo be fa obi ko na okoji ni dible anasa ni position the free nsem ma nipa no no be fa no ne yemobo na do okono kwatena kodide yo medawase eya na enye se okoji na adwuma hu de ewo mu nie obi wo ho a otu kwan na so ko a wo nwuam wo akiri bi wa panyini na di kan akọ ebi onso akwala na di kan akọ
etu okona se wono wo ye adwuma wobon se ne maame wo fie na wo se o kwaku ana ya bomodena ne befa wo bla ana se wo sister koka wo ho se de in case se problem bi ba wo mo betimi ayeden mo nyina mo kambo mu a mo betimi aboa ma ne ma ye na ono so atie maame no enam so na wo mo ninti no adwuma kakra na wo no na ye no adi sika na to se bi ode ba bebo bra bi no ana so odi be sidan ana wode be ye bibi no na ode abefa ne nua na kɔ se ne nua ne bedura ebia na ye bosia bi mpo e na okopa enti ne nua ne ba na obedura ono so beba be ye adwuma na watwia ne sika no de ama no no ono so de aye de wode be ye no eno mom no na se nipa no obefa ne kɔ a adwuma wo benya wo be kɔ akoye no na ye tu na futubone ana se ne yiri bi na wo fie ana ne kunu bi na ewo fie a na ono no tu na futubone kire se afi na obeboaboa be 15,000 no 10,000 no na wo hwe se sika na ode se be ma ni nua na ha ne se ka me de beto asase ye dan asenka ye o ubonwa ne se onua ne be firifie be ba no adwane ana se de anya sembia no no wa hye dan na ye ntokwa asada se obetwia no ontwia na wadome domini nua no ke kansam agugu ne so no wokɔ nso so ade ha adwene ne se wono na kɔ no asafa baabi se onua na gu ne ho finti no ne niema nsai wa aburukyire o enti bebre hwamia hu ne se de ye ka ne ye nokore obi abefa ne nua de ne kɔ se ye ne nua ketoa se ye ne nua panyini e de na kodu aburukyire amenne ono na pagya akyɛn wono amenne wono na brabɔ no asɛi etimi kwa akoye se onua na nkasa kula etimi sei no eme yetimi kula ne pipa ekula no so wonim ne nua ne secret ebi mutimi ya man omu pipa kula omu onua mu ntini yetimi gi pipa no etini ama bebre na ekoso wo ho no mu a yenya saa akọ no wa ha a wo mo frɛ bi super obi okura ban bosia na okoboye obobosia wo ho na ode befa no nti esenko ye adwuma na one ni nyina di sika ne kɔ nanka wo so na wo befa wo no so ye adwuma utwia wi a watwia saa ka na wi na se wo so wo ye adwuma na so de befa bi kɔ na nipa no so betwia wo ka etie ba se be ma busua no mu nyina mo atretre nanso anible eni nsemuhunu ntino wonya ekɔ a wono ansa kora na wo befa no na wo ka saa nkomo ne kire ne se kwaku me befa wo kɔ a me pebosia na befa wo ne ka ni nyina 12,000 and 15,000 10,000 no wo beka ne de bla wo me ba me ye adwuma me ye twie bibia nso wie ya meboa me abefa kosua nso akɔ na ni nua no so tirimu ye ne de se wo ba de ono nso akora ato wo na wo de vim e de fa ni nua na ba no wo beba betwia wo de fo ne to so wo yale me nya beduru wo no ma fe na me nsa mele me ye adwuma nsa fa metwia wo kana wo sika bebre ba wo yi hwedan ya wasisi ne Ghana me wo di kakra we be fa me akwa me nsa me ye adwuma ma Ghana ha no adwena bone etu okokoduru a wo na adwene wo ni tirimu dada nanso omo aya no omo taado omo hu gya no omo hu wo be fa wa wo hu ni se wo nkura adwene papa ene omo taado omo hu gya suma ne ade no so wunya kokoduru wo pe wo tra se obedi ni bone a wo se nipa no abra bo sei emo no tokoso ma ne pam ofiri ne nkyɛn ma wo ne nam sa bebre kura timi sa ba fie enye yie ma no eti sa ne ma ne de ekoso no kore ekoso wa bruchimam ho ye hwe se ebi onye ne busuani oye Josephine Adamfo eno abefa na ko obefa na ko ye no ono mo adwuma kose emo otife na Adamfo ne na sisia oye adwuma eno che sa Adamfo ne de ne fa ba bi ansa na o befa na ko ana ase de eya na bebre no akwantuo no ukasa ya na omuntie de bia de ya na ye kan se duru se wo befa obi e de na kwa esesa mo frɛ na mo ye ho abusa ehwe se nipa na wo befa no no obeboa wo ana wo moa ofata se ode ne kɔ ana mfa ne nkɔ esesa odi kan ye ho abusa obi wo ho no mo a ni fie ye moa no obi wo ho a ni fie ye moa no na wo de wasi nkete se wo beboa no etu ba befa ne kwa wo adwuma besei de edi na chi ne beba be di wo achi asko atia wo nanso se wo tu ho ana mo so pese ofo obi a me de me kura de me se wo befa wo nwuo
obefa wo yire o obefa wo maami o obefa die o ye ho abusa na hwe akiri na hwe se ye papa ma wo ansa na waye wonya ye ho abusa na enye papa ma wa sese be yi me na me se me befa wa ko me nya amfa wa se police ncheme so ho police ncheme but se wa nya ho abusa na tembia me se wo mo befa wo bi ko ye metimi aka se se ye di nipa 100 gino nipa 4 pen ko ye papa etimi twi asika no omo 96 ni nyina anye collect ye hwe se obia no obi befo bi akọ na ebi efie no omo mpene so ode ndoko bia na sasa di nipa na chi eno ye bosom sasa na se abevo ya sem na woken ede asem na woken won se bosom bi ono peso ofo bi a on mpene se ye mfa wontu kwan wo kura no wante ne se suma no kura ma wo mfa ne nkoduru hompo wontimi nye na wo de nakọ se ye suma asem se meme tuwe na me konfoma na se me afe na akom ne ka me foforo na suma mpese mekọ akwantuo na o ma wo kura no mo de visa ne tuma enye me pacho wate ase enye ye na de wo ne se eye beye yanom cruise na eye cruise na bone de suma ni bone o suma psesi asem suma ya de yie na obusuma kwase a ena ye kase nyame ye den ehwe woto sabi nyankopon kro ya de ma wo na de beda suma ase kola na nyame mfa wo ho nye den enchew wo ye suma papa na suma boawa sese wo de na ase da ye den ebre no memfa nkonko masofu bi anemfa nkoma wo bi sabi abasa obetwe ne ho afiri wo nkyɛn ama tumi a na ha wo fese no abedi wo so ha wo etinye suma na enko na eyesel ya anomfo no nti momi me fa nse bia waye nipa na ye ni pipese wie bibia dada na obekọ no na suma na hu no penasem na opese wo ware no eno nso ye se bia waye ni bibia wie wonye mpo se bia wonu ebi ni fie nana no mu ni fie ba wonu waye ni bibia ma achefe na akwanya ba sese eno na make se suma omo wale wa omo wo mela wo de kan suma te so a owo ne mre o emle no so obi antimi nsini kwai honhom memi se mitumi ye de wo me ye de ade na nkasa wo me firi ye funu mu na me de bai yes akom no ye de wo me efiri se emra me hwe bia no me nsama na meti bia eye nwanwa ade ana me ye bia eye nwanwa me bendru me maba wa bremu nso no mia me bie ma no kase me paade we ya na menya me pacho wate ase mia metimi akase me pese me tukwa akwa ha oboa meko pren kura mefo meko ade bia me se me peka akala we menya me de ma no kase me pese me ya ade we ya menya obi oni me bia nim se de me kan ye no kore se wate ase enti tumi de wo so a ewo wo so ye kasa no na wo se ebia wo de ade ato nyankopon anim no ye ma na ade aseda no koma bosom kula nyankopon wo befu ye hwe ade se me de ma asem ato bosom anim de ato nyankopon anim na abema me de hu se bosom na ye na nyame na ye na se nyame no no na ye bosom no na de ewo mu nie enipa bia no ade bia ekoso esese wo ye de wo hu enipa bia esese bibia ekoso wo hu wo ba me nche be ya ade a na wakoye bi wo beebi bia bosumi mienu bosumi miensa na wo ba me ha be ya ade na hu se efiri na wotwe ne kɔ ne nsesan ye bi ba wo hu ne se aha na ade ne firi nanso no ma polish ye se ye wono wo ba wo nche no se bu se wo ye bonsam onye papa onu nipa na obepem ano ni tirimu adwene no na emom no wanya ba wanya sika tofi wanya sika toka asori dem honom na wogina na woda nyame ase na na ebehu se ne sika wanya ne firi nyame enso nyankopon ne bo wiase bibia me pacho wate ase nyankopon ne bo wiase bibia wo ye kristo ni na wo kwa asori na wabompa ye saa na ade a wo hwehwe no won sanka obetimi de abre na namo se ye de ye di kan na ahwefo na ente ase de ye kan ye se ade a wo hwehwe no se wan fa nto na namo animu a wo bebre age se wo bebre suwa je se tumi bi na hu mobobo a wo ye ma wo amele kura wunim
efiri se nyankopon de obi anya migu asase so ma no ukọ Israel omo wo mo de ukọ India memu omo wo mo de yanso ye de ni nsuo ene amotia ne ye ka ne sa abrafo na adenti na obi bodua omo fa nipa ne nkotena enti won se ne obi wo a wote asori dem na nafu nyina ahye obomu no wawu na no kure ni secret ewom na ama ne duabo no o asofofo ntimi dane ne se ye de tega ne tia mframa me ma wo mo eti e wo dem nti no wo dane ne so emam nti wo kwa asori na wonim se asori na ye dane dua no nso ye tegale amwa na tia mframa mo ana e dane wudua nti se sofo nso dua nya na ho na be dane ama no o na sa sofo dua nya o mo mutu ka to fo kroko ne ade no o ma ba ne yaye ye bo mu dua mu enya o mu de bia anadwo wa no bia da no obeba no wa dane ama no anadwo wa ne nam som tu ne nam so de ntina konfo ye adwuma sa amere ye wo nkrofo bi wo ho no mu a o mu ntimi mma daytime say wiane sa anopa no nti anadwo pa o wini ni ka hye ne cha wu hu no wa hye ne space onam no akoye na ade de ama no wo mu de ebu mu dua papa eviso wo mu jejeje nkrofo sika ne niema ne ade se bo ye konfo mpo kura na me ka kira hwefo konfo kura bu kwasea na wosisiw na ye na akwan so kura na ubo ne dwe benya no ubo ne dwe nsuo ne betwe ne ho ama na nya no efiri se de wa ye ne nyeden enye ogu ne bosom de enimu ase tini nsuo betwe ne ho ama na ye de enya no eti bibia wa asase so bia ye twedi ampon ne boy eti se wo pese wo da ase abetima kọ abeda bosom na asase akọ nyame ase efiri se ye papa meme nana na ye nyankopon ena me papa na ye abosom no efiri se nyankopon ne bo wo mo baaye ena omo so be ka me ho se wo mo de me be ye adwuma abo ankorofo me pacho watimase eti se waba na wo ye Roman wo ye Methodist no ye Pentecostal no ye Waman church fo ni bi na se waba na se bibi na wo hia na waba me nchen ena suma aboa wa ya ama wo na se wo kwa asori bi e ese sister na no wo da suma no bo hye na wo hye ye na se wi a wo sa kokoda nyankopon so ase wo koda wo nana ase wo da papa ase ana wo pakoda wo nana ase ansa wo wi anu abeda papa ase se nyankopon na ye first enti nyankopon me fa ne se me hye me dem ena me de asem tu nanim na me de sa to abosom anim na ni abem the same day na me de tu omu nyina anim na abem a se dem mo na me de nyankopon ase ana se na wo so kan obi en ho be ya ade a onka bibi nta ya kire obi epe bibi a wotimi kase nyankopon se wo ya ade we mame a bonka bi da me fikira mekọ akomunumune wo ho suma we wo ya ade we mame a baabia wo da bia meba be hwehwe wo na me de snap abeda wase etidie wo kan ye na omo di gina soma wo koye ne pepepepepe wankasa wo bekọ ne konfo ho de wo wodi wano kan ye no eno na ese okoye obi kura timi kase nyankopon wo ya ade we mame a memunumunu medem enti wo ya munumuni wada na se de wo kan no na eno na ese wo ye yemno yakontu omu nsensem no so mabefo obi akọ mekọ na adwuma ba kom na ye nyina ye wo ede na beba se me boss hu nwi anima no yi medi afa dem de ne ba ye no Ghana for de ye kanantini twitwa de Ghana de omo ye number 1 me na meka cho Nigeria for ntisa utu kwa kwantu mu a Ghana for omo ye number 1 wo de wo na wo kire na adwuma no se manager bi pe obi ama na ye ha adwuma ama no wo dono na wakofande na akọ o hwese de manager ne no wo seresera wono na wokọ obese wusesi ya ama ya betao ewo Ghana for mo ewo wo mo so papa Ghana for enu ye duro so no mo kwa na so o ma no ye nano enya duro nano de ya no mo ebi ye duro ni se ebi wo ho no mo a broni no mo ne ye adwuma na wo hu ni se broni ne peso obo na baso bi anaso o peso o che ne fie bi anase bibi se ndo de bekọ aduro so akose nzisi a sabe agimifo no omo nso eni asem no a obi beka asem anu omo ye no suma ni hwehwem omo nya hwe no omo guso ye no
wo obese nipa ne ntem sisi ade asem ato no so enti osuma bi wo ho a de ne konfo ne be ka no mo nya hwehwem kra de konfo na ka ne se so mo koye yes ye wo sa tumi ne wo ho ene so mo de mo nya de papa omo nya de papa ye wo sa tumi ne wo na ye kra no ye wo suma te se ensuo wo de wasem beda nsuo a wo hwehwem udi fo a wo mfiu enti me wo bana wo ye ade a mebusa wo se ade a wo ye no wugidi said de wo kan ye no kure because so bia betwie sika to aboa ne ne maaye na nkosi aga etimi busa question se eye no kure nko ade a wonipa ne twen obetwie nipa no so ka ma di 100 years wode wakatwe ade beba nje na ye me nsuo adwuma ne che saa na saa wo mu di asem enye nsuo nko ani ablafo nyina wo mu di asem no afa no mo ko fre nipa ne kra ne na de ade no mo di asem hu ne say ampa wade we ya nipa ne faaye no ampa say wo wia wade na koton enti sese ne de no kura ne de sese wonya no nti na obi bodua ade na obi bodua etimi kwa na nipa no bodua etimi chi say nipa no se o mu ni asem a se ne nka wo na mafon na abebo midua so wa hu na wabo midua eti me obia ogina obia nim se mafom na wo bo midua eye de na dua ni timinya na kire se ni so de na nipa hunu bat de she secret no nya sunsum kura secret ni mu no ensem bi hihye ho no ma wo na wudi for bye enye obia na bie na no ye de kasa se awalefo bebre oba timi bo be ma ndua na asa akonya oba na e kire se the way o ka asem ne fire ne se wo kofa wo ba bia na se wa anya ne ho ade na wo yi wusika de ma ne to aduane dia se ni sei na wo ko ka asa no wo nso so onya wo ho ade na wo sa bosika wa sa age etu wa be ka ho bi eti duabo na ye bo ne ye wo kwan a enipa bia ze sa wo fa so nya afen so ne ye be kire mu duabo ayete se obi ewie wusika mi ho an so afo obi sika da sa asem makada sa asem we makada me wo bi wiam sika na mbebodua firi se mi so na me wia me ma me de ye de edi mi so na me wia nya kwanse kwa na me wia ma me angasa edi so wo ho na me wia me ma me na me ma me so no no ye business woman ti na ye de ne a me kwa abotu no me tete eti se na no me manyini na wo bi di mi ana me baby edi bi di mi a wo bodua na ye den owura fisa wa ye bida dua di asem de bia me kase suma o mu di asem adekure kase o mu di asem ne say wa ye bida ene obi di bi yew ebi kura nipa na ode yew no wonye kromfo ekom na ebi ede no ene wa fa ade no anasa wo ye kromfo kura na wo bo ama tumi ni hunu ne say wo wa ye bida ena nipa na modua na emom no wo die we na nipa na fa de wo bisa obi a se nye wono a etu onyi nipa na nye de ma wo fi so wa ye mfom so oda enipa bia so bone wo nipa ho ade bia wo di bebu obi dua bia ne ka hunu se wo so obi a wa ye bida hwe wo bebo obi dua so obi aba wukunu ebi kura wo so ansa na be wale wukuru kura na wo di ka kofo obi kura na wono wonim kura wonim se obi die yes eti ne say mo frensuo ni ade de aye bibia munhwe ni yie ne best ne say wo fro obi oye konfo na wasusu asam no wa kire ma ade ayera say ni say no wabodua no wo ho konfo ne ho wo ya ade no wo ho a wo hunu wa ade wo ni asem evisa ye ne ye be kire o say suma no kura ye betwa aboa no kura na ase ye be yesei no ye ni say kan say mi bebre mi stop bi say asem we men kan saa o kan saa da chi bi yes ebebu abebo wa wo kan sanso suma na so mo awi eduru se wo be ye adwuma na sa no be no eni nti na bebre se ena bosum ena akono so a oncha de kwa mo na munim de mo ka na wo koye na akoka asam no sa amra bufo wo mu no wonim se de na wo ka asam de waka no ono so kodi asam no so e no krendi sanso no be display mommy wo be ye fanso ba social media no so enche de ba ihun se abrochefo no wo ha pa omo de eno bi kume obi yemi sei eho ne firi den na mana basa se obi pesu oku no se faso se me djuma aha aso mo kwa na wo ha wo ya to ya le ama me ya yemi sei okay die wo mu ne
de bia meka se ni pe bia ansa na obeye passport bia ye bamboto passport no so ni nyina ka ho bi yes wo ya passport obi enum se ye befo akwa abruche bi kura na nya abruche ne ye befo akwa afe beifo ha na ni se ya anadwo no de wakotena meeting ase eye ni passport nura me hunso okura passport obi peso ode ne ko ma me nto yale nto no so kwara na amem sa na ade ne te ma me nto yawe nto no so na amam enti de obedi wani mu ebia ukoye passport ni mu bia ba woni obi ma di eni ma se nipa no so se wo ho yi won ho ana betimi aha se bia wo na ukoye passport na me nipa no se bia me pese metu kwan ba me nim bebia ye passport obi se metimi edi wani makoye bia ma debi se nipa ntimi aha debi ontimi ha wo de se obia ne fie sunsum oda no enti mra wo no wakogina na unsekura passport na odi wura fie because efie bia no bele ya wo animu abusuan fie wankasa fie wo besie kura no wa mosom paya be yeto bele ye bia ansa na betra de papa boni bia de tre bia no wo hunu odo wato camera bi so enti wono yes wo hunu se na adi wura fie we na adi pie enti ade bia wo hunu se wo ye se wo sika na nkade enti na on se wi asekure hu obi betimi afre wo dem ha se hia me ha gisika obetuma wonnim ba bi frade be chi na akorofo be gina so agisika no enso na nko na awo dem o eya na bi wo ho no mo aye honhom ade obi okura tumi na wodi hunu ade no obeje di se obi wo ho se ya wo kosi ya wo hwe o bag mu se ya wo timi hunu se sika se hwe o bag mu enso na o mebiem yes enzi na yesa Komfobaa de mo obi timi hunu discussion no wo wonam ho no na wo tu nani eduro wo tu nani hunu se eduro kan obaye kan wo tu nani hunu se bag ye kura wa wodi ko de hwe fonso gum we ne gum obechensu sisi abeje ebi nso de ayete se pampan na ebofa ne so eti wiase na nkasa na ye hu ne tra na ena suma na ye sei ena suma ye bone ena suma ye sei ye yakomfo mo ye papa mo kombru 50 years 80 years meme na wokom chei omo tete so nyina abobom kokora omo tete bi akom 70 years 80 years omo abobom kokora 100 and something so mo de so kom omo wo hosisi ye me tisi no ko ye pe one something years this year ye be ko afahye ye be di afahye wo ye kurum wo ye ji ye be ko ye ko empanifo ni nyina be ko akohu omo awiase wo ba me na ba ko wo hu gisa ade asansa no wo hu so ho ade na suma nya wo mo bone suma penokre suma pen na da ewiase de wo kanokre bia wo penokre bia ne ye fre ne nyame ba enya de wo twa ntoro ukura baburu nso hye obag mu nso na ubu obi na uji obi sika ena onim se omutimi de baburu ne gura ofie se de ye kenkan baburu nsam kire wa se de ne oye ya ne yesterday ofie bewia wo omone condemn for no pe nya condemn po na se condemn do ne nam fikire wo nwura ofie wo bo ago me no be Kenya me asem na wo steady ofie bewia wo eti baburo ne de omo de akata wo mani ehu momi ye be sorry ensem no so na se ne ne de abrochi nkomo ne nti so obi wo ho na se obefa na danfo obefa ne nua na se wo ma ne nua na obefa no koye na danfo no obefa no koye no wo ma na no aduane abona den na nipa ne betimi aye sesi ano de me meka akira hwefo ne se obi wa befo obi ko na wantwe usika ama no ndi wo fa ne se nani age ama wo ho kire utwia ka frɛ me number no ye ba jiwsi ka ama ba bi wo bia wo nwia o ene bia no wo hu ne mobo na wo de ache na se wo se wo hu ne mobo na wo se wo de che ne dia na wo be pre aboka na wo maso gu Ghana o makora wantimi amefa wo mo na wo mu gu Ghana na wo se wo de be che dia eno de ye wa wasem na so wo mfa nche na wo bu kwase adwane ana wakɔbɔ aban bosia ana ade bia ye sisire bia no de meka ne so de fa number ne frɛ ye beju sika de ama wo
de metima aka no o me ye ne ye da se na onya abre ne twetwe nkomo me so me da ase se na e ka no ose se wo de obi aye o sanko ade obefo obi akona se nipa na mo no aduane abode a wo fa ne number na wo frɛ na mo obi o wo bia no obeye e de abo George nchire efegu mai akram